amanyɔkuo no hu ne sɛ mpanimfoɔ ba ko ansi fam wede ha wo beba ɛna nakura ba ko asa bɛka ho na ayɛ miensa yɛdam la what's the one or get a background where you need to change enema bi a ato yen ehunsun sanso no anye yi amaye no edu be dia se yɛtwe nipa bi adwene gyina so my fan say democratic institution na ye nyina ye binti no bibia so bia ka se bi obeyesi ni se ya makai na onye edu be dia esekasa kire eba ni nyina ne se ye wa ba mu so be kaya na ye gya mu a se oh ye nkokoto aba ni ekoto aba okumasi kumasi abato na ye to ye no ye hu nso a eba ye hu obi a ya wadi anim e de party abam preno ewi akire no nyesi wo ho no kwase ni na akoya afefere ipa no we nya ne baby ko meka Dr. Kwabeji wo hwe ne course no ne hu korba na ekua no kwasem na edu ba bi a ye nipa nka ehun sunsanso na ne yetimu a ye di opposition abedu sambe ani ti me mandwi mu no ase yesunini yetim no ani yesi akofa nanka akoboka hire ababeka ho mandwi mu no ne meka ne se nipa ni enu nyina no eye nipa omo aye edisi amanyuko no acheyie omo nyina yemra sebejafo na omo ye ya na omo fi mu ebeye Ofosu de kura memfa so stati se DC no ne keka kan wansa na obeye mra sebejani Asiedu so beye mra sebejani ono so ye deputy minister ne positions binimo sana omu nyine free parliament and omu ye ne so ye free parliament dia e be ba be so party na nkata and omu de ba national Ofosu e ba be ye national organizer obey national organizer the next time yes I akoto ba okofodua ene dia kwa na me meka ho me nso me ba be pray deputy national organizer samre and na mi akodo Asiedu so babeye general secretary ifi ono omumi enu yi ewo mu aye adwuma me so me ne ye 2014 neja me media no ewie nduga a me fi mu no mfi nwotwi na mu de ewo mu babedru samre Ofosu abeye director of elections enu achi asamba abeye vice chairman enu achi abeye chairman general so aye general secretary fi samre na bedu samre eni ti sadi pe mi enu nyina no wachitafo a ya no kwase ni ye be hia o mu nyina wo 2024 eti se ye na ye tra ho taka se omunko abatu so a abatu a ye tuyi edu me bia ya na manfo efi se oh eye abatu enti etuyi a obi ante ne ho ase ni aba no kwase me wo ni se internal elections na ye kono na anu ye ni anu mu die ya omo ye wo mu zama esisi wo ho na se wa wo bi wo ke nsam so a ebinim kekai na ebedo ba bi no wo mu se esabiya na se asane ejikafo no ya se ono na eti obetimi na wa ba beto aso no oye dia onye ne ebe mu di Ofosu eki se ono na osi obetimi aye chama no na onu je na ba be dia ono so na meye he ati ubu se yidi mu sa na eno akwakofa papa mu ani ne ma bia ba ye be bom modi a ye be kansa kitafo mi nu ya bom ansa na yakwa bato na nkata so na chese embreko ninti na make se yenko ni yenko hia payinfo na ye nu omu nyina trafo na payinfo no hu se ni ekodi kwada ne be fa so a ye betimi ni abusuafo ni no akasa na etiafia ye adwuma fi se ekon ede ye nim no mom eso se ni aye ehunu se ngofo ya anya de enti o ade we de ye wie etwa for so daddy elections de ye nyantom kan wie a unhu because of mo fie mi no edi kura na
na umatimi adan ne mani nipa so de yɛka yɛkɛn ade papa bi nya pie mu paa ne ma ɔmo nto aso a ade mu nkrofo ekura na ɔmo mu apapa ya ɔmo nka ɔmo mu bi ɛhɔ ne adwene a me ne de me de aba sɛ nipa yi ne yɛ nipa ehia ɔmo paa wɔ abato a ya yɛbɛkɔ mu nti nka saa bere paa de yɛbɛtumi anya nkabɔ mu anya koroyɛ na nka yɛde akɔ a ɛbɛboa ɛno akyi na sɛ nyame ayɛ yɛadom na yɛafa yɛtoma pɛfira na yɛsi yɛgya mu ayɛ ne yɛsi yɛyɛ a na yɛayɛ na nka biribia ato yi wɔfane ɛwo kan yɛhwɛ amanyɔkuo nom de ada positions mpo a yɛwɔ mpanimfo bi a ɔmo so wɔ akyitaafoɔ sɛ ne yɛwo kan ya sɛ wofa obi te sɛ Evisa Free Yankra wofa Peter Boama Otukono wofa Fifi Kwete wɔn nyinaa so ɛwɔ supporters ɛwom yɛkɔwa wo former position ya national organizer position a ɛsohwɛ nipa a ɛyi wɔ tiba megye sɛ obia wɔ n'akyitaafoɔ by the end of the day no mo beto aba no awie sɛ ne party bia yɛ no na mo wie a ne ehia ne kwan a mo bɛfa so a mo bɛka abomuo enti si agina we so ne yɛka sɛ nunti saa mpanimfoɔ mienu we wɔ akyitaafoɔ eti yɛnkɔ ne yɛnkɔ kama baako nsi fam ɛnyɛ nupo na de ɔhaw bɛba akua wonim asɛm na meka ebdi bubu be ekanse bebre embre bi atwam emra ye koto aba 2014 a esese bi ba ya ye wa ba mu ebi sadi we into party the other way ye ba force republic na wo kan okre no a na ye nipa ni bi ma na ya adan na so no kwe we me de meka I continue to say obi ani wo beti bi adage no wo de yi prata ma no a me wai na maka yet yabamu ye president na tiso ye kwa battle so 2016 ye lose close to 1 million leboa eba ye no nye meka ne say ade we out ye enye kwa asampe fo mo me transit term ne ye suma akwajibo twe no okọ round report na buy no amfa tuga shebabi na ye de ne ye no de ne ye me see report to the be you mfa ni na mpenche and grofo za mo ke kan ye ne yete ye enti me ye mo a mo me entrance kwan ye fast wa embri pie twam ye di party be what ye fast yi ye mpa ye for that's who finance and go fa yinchi ya mo de na kan ye fast akwan Ofe ne yawo kan na biribi atwam no kwan ba so na mofa yi mpanimfo no na me chiro mu me ehun sunsun ye na ba sample the best materials are you work na me de me kwa me ho ye mfanto ho se maye national organizer ba